Mese mafiri NDC, KMB foɔ ma bɛtwe me fam si ahwɛ mabɔtwɛ. Wotɔn koraa na pressure da wo so. Wante KMA fo bo. Eti sɛ KMA bɔ so edi nɛɛse so na so afa nkurɔfoɔ sɛ wɔn asesa nneɛma de ɔnkasa nkyerɛ wɔn sɛ. Abusua, ɛkame akɔyɛ sɛ fiti da a Zuba baa Kumasi, mekyerɛ mu a Kumasi Mayor baeɛ no, Adwadifoɔ a ɛwɔ Kumasi, wɔn ho ntɔ wɔn da. Ɛne sɛ, fiti sɛ ɔbaeɛ a ɔde hyɛɛ wɔn sɛ, wo a wotɔn adeɛ wɔ kwan mu, ɔbɛto wɔ hɔ, ɔbɛma ne mmeranteɛ abo. Ɛnneɛ neɛ ɔstarteeɛ deɛ, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Mede series bebree abrɛ mo a, ɛnneɛ wokɔduru hɔ deɛ a, KMA nkurɔfoɔ, nneɛma a wɔde di nkurɔfoɔ wɔ ɛyɛ Kumasi Kejetia, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛnnɛ nso so, ɛnneɛ wɔaba, wɔn dwuma a wɔdi deɛ, sɛ w'ani. Nkurɔfoɔ motorbike a wɔrefa, ɛnneɛ nkurɔfoɔ, kyerɛ sɛ, ɛnyɛ asɛm ketewa o, chaos a asi wɔ ha deɛ, ɛkyɛn da biara. 4 years time yɛbɛtu ne sɛ nwa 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 nwa. 4 years time, mesi mɛfiri NDC, mɛfiri mu. Ah, mesi KMB foɔ ma bɛtwe me fam si ahwɛ mabɔtwɛ sɛ meme nneɛma yɛ papa. Yɛse sɛ ebi mu deɛ kɔsi hɔ na meme deɛ, yɛse meme deɛ ne yɛ papa, nti yɛbɛfa ampaa nso yɛafa me deɛ fiti yɛakɔpem yɛ yɛatwe me fam twerɛ dededededede. Mesi 4 years time yɛbɛtu ne sɛ nwa aba no. Metu bi paa nso yɛbɛtu ne sɛ mene me fiefoɔ nyinaa yɛbɛtu ne sɛ nwa nwa nwa. Mekɔ yɛgye me 3 million. Me na meka kyerɛ wɔn fa abɔtɔ baako, wɔn gye me 3 million. Ti wei deɛ yɛbɛgye ampampa ampa. Wɔn na de bɔɔla abɛdwam ha abɛtɔn kwan paa na bɛsɔ bɔɔla afi ne fie so wɔde bɛdwa yi mu aba abɛtɔn. Wate bi da? Wodu yɛ a wɔsɛ me deɛ deɛ yɛ papa nti yɛbɛfa me nsɛ kura mi sɛ ne kɛyɛ me twe me fam, wɔtwe me fam. Sister, me sɛ wɔtwe me fam yɛ dɛdɛdɛdɛdɛ na me sɛ NDC mato abɛnu. Aha ɛyɛ Let's Talk GH Rumors, ɛno ne first time a wopɛ nti abɛdeɛ mesɛ wo sɛ wobɛ subscribe ama me na waclick wo notification bell no so for latest updates, na wafollow yɛ Facebook as Let's Talk GH Rumors ɛna TikTok so as Let's Talk GH, na hyɛ video yi ama foforɔ abɛhwɛ. Comment biara nso a wɔwɔ na wagya ɛwɔ comment section hɔ ɛde ama me. Abusua, region baako a ɛwɔ Ghana ɛneɛ wokɔpie mu ɛwɔ hɔ a NPP foɔ paa na ɛdɔɔso wɔ hɔ, ɛduru abatoɔ bi a NPP na ɛdi nkonim, ɛyɛ Ashanti Region. Na ɛyɛ 2024 general elections deɛ, yɛhuu sɛ nsesaeɛ bebree aba. Ɛne sɛn? Na dodoɔ no ara se wɔn bo afu, enti ebi ankɔto aba. Wɔn a ɛkɔtoeɛ no nso, ebinom kaa sɛ wɔkɔtoo aba no de maa NDC, ɛnam so ma NDC tumi di nkunim a NPP tumi weeɛ. Na ɛno na seesei ara deɛ, ɛfiri sɛ NDC baa power a wɔyii KMA boss foforɔ de baeɛ, Zuba. Ɛfiti saa da a Zuba baeɛ deɛ, Kumasi Kejetia Market Women kyerɛ mu a, asomdwoeɛ a ɛde asomdwoeɛ wɔn nya bi da. Ɛne sɛn? Ɔse ɛma obi antena pavement so ntɔn adeɛ. Ɔse ma obi antena baabi a nnipa fa ntɔn adeɛ. Maamefoɔ ne papafoɔ yi nsɛm a wɔka ne sɛ, na anka wɔn ntena hɔ ntɔn adeɛ, nanso ɔman yi mu nnipa no redɔɔso na daa ne daa nyinaa adwuma biara nni hɔ a wɔbɛyɛ nti, obiara nya ne sika kakra a na wakɔfa nneɛma de abɛtena baabi a sɛbi anka ɛnni kwan sɛ nnipa tena de tɔn adeɛ akɔtena hɔ de atɔn adeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn abusua nso bɛdidie. Na ɛfiri sɛ Zuba kaa sɛ ɔmpene ma obi antena kwan mu ntɔn adeɛ no deɛ, ayamhyehyeɛ na maamefoɔ ne mmaamua ne mmaeɛ a ɛtɔn adeɛ wɔ Kejetia kwan mu ne pavement so ahometeɛ na aba abɛtɔ wɔn so. Seesei adeɛ ɛneɛ daa ne daa nyinaa sɛdeɛ KMA foɔ redi wɔn ani wɔ hɔ nyɛ asɛm ketewa. Yɛsan kɔpue mu wɔ hɔ nnɛ deɛ, ɛkyɛn da biara. Wɔn motorbikes afa, kaa ne yɛtɔwi de akɔ. Ɛnneɛ wotumi hu sɛ nneɛma a wɔasiizi de agu kaa mu de rekɔ no, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ma fiti anɔpa me bae, mentumi ntɔn me nneɛma o. Nneɛma a metɔn yi, wotɔn koraa na pressure da wo so. Wante kee me fo bo. Me nneɛma a matɔn almost nyinaa ayera. Ewia, ewia so hyeɛ, senior man. Ɔman a yɛte mu youth yɛyɛ adwuma kama kama. Deɛ na ɛfɛ sɛ ɔman a yɛte mu youth yɛ adwuma kama kama. Mo ara na mo pampam yɛn nti sɛ sɛ yɛnkɔ wie adeɛ ana. Yɛkɔ wie adeɛ nso a mo ara na mo sa bɛkye atu. Nti yɛsrɛ mo a, yɛsrɛ mo a, mo deɛ mo ngyae ma yɛnyɛ adwuma nkakra nkakra. Yɛn nso yɛwɔ mba wɔ fie a yɛhwɛ a mo. Yɛwɔ mba wɔ fie a yɛhwɛ a mo. Nti yɛsrɛ amadaroma, yɛsrɛ mo a, yɛsrɛ mo a. Na ɛno na maamefoɔ, papafoɔ, mmamua ne mmayewa a ɛtɔn adeɛ wɔ Kejetia pavement so ne akwan mu rekasa a wɔkyerɛ sɛ. Although wɔn ayɛ aware sɛ baabi a wɔte no ɛnyɛ baabi a yɛ pa anaasɛ baabi pa a ɛwɔ sɛ wɔtena tɔn adeɛ deɛ, nanso ɛkwan a yɛfa so de pam wɔn, ɛkwan a yɛfa so de gye wɔn nneɛma, kwan a yɛfa so de di wɔn ani nti no, wɔn asɛm a wɔka ne sɛ, 4 years, mfie 4 deɛ ɛwɔ ha yi a, ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔn bɛto aba de ama ɛyɛ NDC biom. Wɔn asɛm nso a wɔn sɛ ka ne sɛ, adeɛ a wɔdi ho yaw paa wɔ wɔn akoma mu ne sɛ, wɔn se wɔn ara na nante de kɔto aba ma NDC fi sɛ na wɔn sɛ wɔn hia nsesaeɛ, nanso nsesaeɛ no, wɔn se nyɛ sɛyi na na wɔn pɛ no. Ɛnneɛ maamefoɔ yi deɛ, wɔn ani abere yie. Mpanyinfoɔ na ebu baabi sɛ ani brɛ nsogya, but ani wei deɛ abere ama na sogya ankasa. Na wia nhyia yi ne wɔtɔ aduro ne ɛma no yɛ saa na yɛde hwɛ yɛn mma o. Yɛgye yɛgye yɛ sukuu a wɔkɔ nyinaa ne yɛ ɛna yɛde hwɛ yɛn mma. Nti wɔn hwɛ biribi yie, mɛma yɛ baabi ntena. Ne kasa bi a mekɔ tena ha ne mo fa ntɔ aduane ma mo mma ni. Ɛmma sɛ yɛbɛtena ha nom awia wei mu ne yɛn yare ne yɛkɔtɔ aduro ma yɛn mma no yɛ sɛ yɛkɔ yɛn. Adɛn? Ɛyɛ sɛ abɛ yɛnto aba biem. Yɛnto aba biem. Ne bi ko yɛ NDC, mi yɛ NPP ni. Mento aba ma obiara. Na mete ne baabi. Deɛ mo ka ne yɛ mo baabi papa ne ɛntena. Nanso awia hyia ɛbɛyale. Ɛti mo ne wɔn nkasa. Me ma mmienu na ɛkɔ university. Me ara na mehyɛ wɔn mu fidie mu a ɛbɛpem saa mmiri. Eti kɛmɛfoɔ, wɔn yɛn tena ha se ebi a anɔpa 5 ɛbɔ 8 a, mo pack mo nneɛma, obiara mfiri ha. Yɛn nyinaa saa ta ɛbɛtɔ yɛn nneɛma awie, yɛkɔ. Anwummerɛ ɛbɔ 6:00 na yɛde abɛgu. Ɛbɔ 8:00 a na yɛkɔ fie. Wɔsu anɔpa 6:00 na mo gyina ha na mo pam yɛn. Yɛtɔn hwee, yɛn aso na yɛkɔto aba no ɛna yɛde mo sii soɔ. 4 years no deɛ ɛbɛ ɛyɛ ɛbɛba. Eti tɛm biara na mo gu aban, mo ha yɛ saa. Adwadifoɔ mmaa ne mmarima, maame nom, papafoɔ nom, yɛn nua mmaa ne yɛn nua mmarima nom adesrɛdeɛ ne sɛ, ɛbɛyɛ a anka KMA boss ɛma ɔmo baabi ntena sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔmo mɛtena kwan nim ne pavement ne so ɛmfa ntɔn adeɛ biem. Na adesrɛdeɛ baako a yɛde bɛto hɔ nso gyina sɛ wɔn a ɛhyɛ wɔn tirim ne wɔn akoma mu sɛ pamo a yɛrepamo wɔn nti wɔn bɛdi bɔne no, yɛbɛsrɛ sɛ munya abotrɛ. Adeɛ biara wɔ n'awieyɛ, adeɛ bi a ɛwɔ ahyɛseɛ biara wɔ awieyɛ. Yɛnim sɛ sɛnea mode mo adesrɛdeɛ ɛto ɛyɛ KMA boss anim no, saa ɛna ɔno nso bɛhyɛ na wayɛ sɛ ɔbɛpɛ baabi ama mo atena. Afei soso no, yɛbɛsrɛ KMA boss so sɛ ɔmma n'akoma mmra fam na ɔnhu how a ɔne adwadifoɔ mmaa yi ɛbɛkɔ terms a ɛbɛboa abaanu no nyinaa, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a saa gidigidigidi no a ɛkɔ so ɛwɔ Kumasi Kejetia no ano ɛbɛbra. Ɛyɛ KMA boss no a waba no, ɔma nkora no sesa yɛ nneɛma. Anka fiti Dwoada ɛkɔpem Memenda deɛ, anka ɛwɔ sɛ yɛto efiti Dwoada kɔpem Memenda, ɔbɛsesa ne nyina la abaata yɛne ku yɛne mpena nti ɔmema yɛ nsia ɔbɛɛ kuna ni bɛɛ dɛ mɛdidi. Nti sɛ KMA boss edi n'asi so na so afa nkɔfoɔ sɛ ɔmo ɛsesa nneɛma de, ɔnkasa nkyɛn ɔmo sɛ Memenda deɛ ɔma yɛ n'abaata afɔ deɛ ɛntina mu di na yɛ sɛ yɛnkɔbɔ korɔ no anaasɛ yɛnkɔyɛ dɛ ɛde yɛn ho de yɛ kuro yɛn nkɔm ho akɔm na yɛnkɔ sɛ me wɔ ha mɛtu kwan akɔdu baabi na sɛ wotɔ me a me ma bie. Yɛwɔ hɔ nom abɛyɛ ehu sɛ kɛmi fo ɛso ba ha sɛ ɛsɛ nneɛma. Yɛnim sɛ memene da no kwasiada deɛ sɛ yɛwɔ mu a, yɛde tɔn nneɛma kakrakra sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛmprɔm sɛ yɛ wɔn a yɛma nteɛ yɛatotɔ kakrakra. Nti ne yɛnim sɛ bi anka memene da no kwasiada deɛ yɛne ma aka deɛ ɛbɔ bɔ no kum ne nka gya yɛyɛ yɛde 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 baeɛ no sɛ yɛde yɛnim sɛ wɔn ba yɛwɔ hɔ ara sɛ wɔn mu na brɛ kekekeke sɛdeɛ operation deɛ yɛnim sɛ mo ma. Afei deɛ agye sɛ wɔn nsa no ma no kɔɛ, nti wɔn nsa kɔɛ no nso yɛ deɛ akyire bi sɛ bɛyɛ a nsa bɛka. Nti yɛkɔɛ no agya Saturday na wɔn de sika no ma wɔn de nansande ɛnura na mekɔɛ na mekɔgye yɛ a ɛbaa a wɔn gye me kakra sɛ bɛyɛ a wɔn gye me ɛmfa sɛ 1 million nkɔbɔ pipa sɛ bɛyɛ a mentena ha. Na ha yɛte nyɛ sɛ bi a yɛbɔ apayɛ na yɛnim sɛ Ghana ha no ahokyerɛ wɔ ha, yɛwɔ mma, yɛwɔ mu ne adeadeɛ wɔ yɛtete afa saa so sɛ bɛpɛ aduasa. Yɛn nyinaa yɛ Ghanafoɔ, nti sɛ yɛbaa na sɛ yɛyɛ adwuma bi wɔ kuntaa so koraa no a, ɛnyɛ adeɛ a yɛsi store da ɛba sɛ ɛda sɛ mopam yɛn a yɛbɛkɔ so wɔ yɛ yɛ sister baako sɛ motwɛn ase na ɛyɛ nso ɛyɛ wobɛyɛ dɛ wobɛatae ɛsɛ fa no saa. Yɛn nyinaa yɛpɛ ne yie so nti yɛsrɛ wɔ mu sɛ wɔmmoa yɛn na agya kakra kakra yɛyɛ. yɛ no, wɔn nya wɔn ba wɔn pam yɛ bɛkɔ ɛna yɛ so wɔn ka no nyinaa yɛ so yɛ te. So ɛsɛ yɛhwɛ baabi a yɛsɛ ebi nya kakrakra trek mu bɛkɔ koraa no a lɔre fɛ ne ade ade nyinaa nso yɛma wɔ ha yɛhwɛ nkoraa ne ne deɛ yɛsrɛ wɔn wɔn mmoa yɛ na wɔn mu no kakra mfimfini deɛ nkɔtena yɛ nkɔtena hɔ ba yɛwɔ ano ano deɛ a wɔn mmoa yɛ na yɛ ano ano fo na yɛtena hɔ kakra wɔn hunahuna yɛ ɛnti yɛda mo ase bye.